na enka obi a onu firi ni memu abaye memu ono ni memu no ohoho no ohoho to abontipuru mu ohoho di abenkwai ohoho a wo kire kwai ono ohoho no ono na ebo Ghana ni security search ebisaw se tuo hye ho ana se bomb bi hye ho ana se smogri bi hye ho ana meme Ghana ni a meme temi memu no na ono ohoho a ono firi ni kromu ba no meme amo ne search ehunu ade e wono ho ne de ode ba enti boni bi na ode ba bekuye ya okuye free ebibiman ye mo bo ebibiman areho ebibiman Ghana man mo ya ensubekonim balanfo hwede eko na enkabe den be nwanwa se bema ema na bu fefefa yegu ebibimam ye ne Ghana man pa ma ye ho yifaye hunu oba obekase adro no hwemma papa bi ye nam ho na wo de bema wo so mpe oyanko bema trum na abedie oyanko bema sebe ne ho nya akono ne hwe obono to na oyanko bema na sebe amun sebe nya ado a ne ho be na akono bema bi ata so bawe na ma ye sochi ema ye hu fe na ohwe papa ma se de sia baban mu a ohwe oba sebiam sebenya na hu se yes eja abode ye fe onyankopon abode ema ye special onyankopon boma ema ye soronko na hu oba hu se onyankopon abode sebe esipi esita na wie peye na wo de wo se be ma turu mu na abedie na sebe aboa kora ho mfa so chew na oba emema na abu a obenya ayonko be ma obodu so mu amu atenka sebiam sebenya ado ama ho asisi ho so wo de wo se ntafre afechire afefiye na ado nse wo yonko ba wa wo fi awurade nyankopon wie adesemama mamunyina ha ade ache ba ku biem ade ache ne se de che nura de dika yemfa asedam otwedi ampa kwa me totobo nsu nyankopon to nsuo ba awia oba humba hamba no bo anom waduma boaye katamada bodwe moje die mu afri sania aseda eyo kokroko ne dia plekope akinye bi anim obi ani nyame ni asem na wontimi so ni nyame nya asem ono ne de ono no bo wi ase ni mu ade nyina nananom da onyankopon ba akope se opese ompe de wo ho ano no osofo bi na beka nsem hunu atumfuto agu ani akaka nsem hunu bi enimu unu ma rekodi entia akwasi broni ahye no se no onye eno de bible na bata ho ena bible no aye sebia mu sebia nyaado a enyina so eno mo de blackmail yen ebibifro ti broni de na da ene sebe bible abe blackmail ye sa de awuramu a baba bedru enti de obeka ne se bible say wo ye kwasia enti mu amu ye se nyina mo ye kwasiafo Bible say abosomsom ye nkwasiasem entine say ya komfo ye nkwasiafo na sofo de di watam no aka we no afa no adi o ena makwasi broni adwene a ene ntirimo pa ode be say ye abibiman ye som ene kwaye faso a ye de hunu nyankopon a etwe ho firi bone ho ene fi ene enkekan ye ho enti kwasi broni de Bible na ba ye no ode saa no mo de awuramu a de aba bedura be wie yen yememu mpanimfo so eti se sofo gina ho a na wo preachi a oni asem papa bi aka wanka komfo asem a obeka bosoma asem asa obedia komfo atema dia bosoma atema ka kansem fo sebe edi ati we kura sebe nim bisa de fo de ya de fo esuhia ye Tano ne kan ye wo se de ye na ye fa wo de ebegeme de na kyese wo de nye no no tina sofo akaka nsemu a de gu asofo binim o nya wonyina ukọ roman ni matadisi mu asofo no a ene asofo a omuso nim sunsumu asemu a omunim de na bible ensem atwero ye na omu se ensem bi wa ye kasakwa asem bi wa ye kan ewode nti a omu twero ne saa ebinom uyi wo mu a ebi keka nsem fu basa kwasiblo ni the bible ade be say yesom na nka sabi uti o ya na wo fa fitila nunumnie oposa ya na de aso okopa anwansi wo de so ya onwansi ti na bo se sabi amaman ni ade aso otirimu manyina ne nyina afim na uti na ede ekọ broni sinye enti se obi yale kọ no kokoje bibidura ne sofo aka chense ebosomsem ti akwasi broni de be blackmail enti broni aye duro na wakọ akoto watiska akoto no wakra nro di firi na ablochimem e de ableyen na osade abefa ye gold ni ajapade ne empemprade
ena ewura na kwasi broni de Bible de bedada enti so da sani pese onyan na obre wase na odi wuso a de di kai obe capture wo soul no kra no de atoso bienu onya wo kra no wi a afedi aka nyina ye ketekete se wo po bi akunu a se wonya ne kra waya tentehuro bi na onam ho fiso nipa wo kra afiri mu a onko te asefo ho biem enti omo de Bible no de bebreki ye ama ye sunsum nyina brase enam senti ama bone ne papa nyina futu fly ya ka bom bone ne papa ye hunu sunsun ye dantemu ne sa no de namua no de nhyehyeye de aba blackmail ye na akoduru se ene ya sofo yi ene ye president nyina na ye ba ko enti Ghana sesi a yeto yi asofo e wo Ghana memu ha omo na air control ye president ye na ehemfo binom ene sabia mu sabia nyaado ya kandifo edi manim eno nti na Ghana aye bisi basa no na akodura de abewie se papa ne bone nsonsuye bia anim ne senti no enene akwasi bloni de abususem edi abaye mamu a empo me kire lesbian ene gay odi abaye mamu ti edi akoba de mlade akekere ye enti se meme Ghana ni na se me kwa abrochi mamu a me for machine mu securities enkraman eba behwiahwia mo se me de smogre na de kwa ye beche me sabia mu sabenya adu ni nyina echi no odasani sa bebo me search esan se me ye bibini me ye Ghana ni nti no efisa kwesi bloni the Bible no abedi so ama bloni dia capture yi enti Ghana ye tel bibiman no ya chechiri yansa gu achi ye ne ye ho nti no ni nyina ye Bible no na nka bibini kamede me ho bloni nti me ma sabe abibimam na ono de ope ena obe na ha sesi a China ni betu aba Ghana mem ha America ni betu aba Ghana mem ha Italy ni betu aba Ghana mem ha London ni London ni betu aba Ghana mem ha ono na ebe hye de ama ye China ni yebu yakwase ama China ni mpo na ni ho amuamu a na ni ase yi akonakono te se boya a waboko ebe ba Ghana mem ha obetu atutu abo Ghana ni wokunu free yenye ne hwe efiri se ya chechiri yansa gu achi ye ne yehu nti no ene ense bi ekoso wiase no enye papa na akwa madabia meka ho asem se abibiman abrofo the Bible abedada ye agechiri yansa gu achi nti ye ne ene akwa wiase American president vice president America ya okandifo president ne vice president ya oniwa one ho oba Ghana mem ha asem bi asie menim se bi ahwe ebiate na me se o hwa e ho na bo nsensem a na oya de ekese kronkro Tano Komfor aka efrim atentintin nyina no ensem a kan ye se ye kontompo a pepeni o se kaganiko figani sose sebe ye se onsa damu a ye ni nyawo momi enko ya de esi ye vice president eba Ghana mem ha ensem esi ye enam se akwasi bloni de Bible ebe chechiri yensa gu yachi na ode asofo ne de da no ena asofo so ne president no so aye ba akunti no Ghana ebibiman ye ne ye ho ya chechiri yensa gu yachi na nka be ye den ebe ye nwanwa se obi firi ne mem oba Ghana mem ha ye Ghana Securities ya page yansa gu yachi ono ne security ofiri man mu ba no ono na ebebo Ghana ni search enti se smuggle bi na boni bi na ode ba Ghana man mu ha ode ewura free areho na sefem ansa na no mom yenko ne yenko he video no na sa asema America no ene nsema makanda ho no se meboa mom yenko na mom yenko hwe
Securities. Say akwadwa wie dia me nua akwa hwe te sei onipa kokko broni bi a na bibini apagya ne nsa ya obo ne search no enye bibia say American Vice President ba Ghana mem ha no Ghana akandifo Ghana ya bambofo a ebo ye ho ban no ye Ghana ya bambofo la pagya nsa eno no America police ni American security ono set Ghana ni obi a ono be wura ye mem no obo search menua o te sa asem yi ete say wodi wani hu ne yi ete say enye wa reho if you say broni eya broni blo ablofo eya ablofo eno mbe daada yi eno mo de niema be daada yi ya ble esunsum ase ya capture it ya si abibi man Ghana man mu ayewi ya ne ehu o ese o man panyina kufu ado o te Ghana man mu ha obu Ghana man one ne ho ya cheche ne nsa gunu achi de broni pe eno obeye akowia akoba se si age entrumu ene ema afechira ya aba Ghana mem ha no ya de aba se ya nyintum na nya bia no omampanyini so no wantima nka nkyene ene wakamako wankase ane ene wakase daabi na ohwe nsem no a ene de akọ no a sebia nyaado ebe wasefem woni bibi ntia efre se ya bibi man ye ne ye ho ya ji akra firi yensem se si adakrope ye be nyina Ghana man nyina ye betima hye agu efre se ye ne ye ho ye mobo na aweho na asefem ye muwa bi ne agu Ghana man mu ha wo ye mponche eni nwai eni nwi bi ye nkoko a odasani betimi de sekaya to ye munum dakrope etese de bro nya aba ne yekum kokọ yekum mlechire yekum nwai na sebia mu sebia nyaado yekum anantwie efri se ya nkai tete atempon no ya ma yani anko ye ho so na nka yei ena ke be hyemra ma broni adi so na nka ye gold ye diamond ye bauxite ye manganese ye cocoa ye timber ye silver ni ya japade a wo ya bibi mamu ni empemprade a ye wo no enka ye ni ebeka se ye cocoa ebo se ni epe ye gold hu hia ye enka bo se ni epe na wo broni opa abeto opa akọ enso akwasi broni firi abrochi mamu ba Ghana mamu ha wabu ya kwase akodo se China ni a nani mamuamu nani wayi akonakono ati se boya waboko ono betuma betena Ghana mamu ha abetu galamse abese ye nsuo abede nsamfon na obu bibini bi kwase na bibini no bufu no okoka wafatuo pe okuna to atwene kwa oboni tuo kunu a okunu kwa yense na dablaka efre se abibiman ye ne ye ho abrofo achechiri yensa agu yachi we yense ma mi kan ya fa me ho tayo ya bo me ho po nanso wi ase ketewese enya dudu wirewira sa sam no kura da wo ma me amodin so na sa odo ba makoyi a one ne nai onfa no obi na no because obi se me mfa no obi se adanti ne man koka se wunni no da bi eya wo ma me ho asem ne yeka enti wuntimi nka edi asem sebe
omfa no e wose me fla asem no entoma me fla no ntoma efese sabia mu sabia nyaado ya tete me ya nyame ya wo bra ya ka asem bi hwe ene ya wo bra ya ka asem bi sanka no ya wo bra ya ka asem bi asem no sabia mu sabia nyaado ya to ana edema asem no enti ya hunu saa niema no a papa ne boni nyina ya hu nsusu ya dantemo na nkan kane no abofra kra hu sa abema wasi so ablante wanyine o ya ka waduru mpanyin fie so woni oba kra gina ho na hunu sa o maami ana papa bi twamu a wodi mirika ekowura sumase ombe so obehunu efise ya tete nipa ya anye nipa fele ade nipa sura ade nipa buade enya ne na odasani pa awia kataban a na odasani de oba kunturu ho na ofa na bontene onke onfa hu emmo na birim na nya ne fele na enka obi a onu firi ni memu abaye ye memu ono ni memu no ohoho no ohoho to abontipuru mu ohoho di abenkwai ohoho a wo kire kwai ono ohoho no ono na ebo Ghana ni security search bisaw se tuo hye ho ana se bomb bi hye ho ana se smogri bi hye ho ana meme Ghana ni a meme temi memu no na ono ohoho a ono firi ni kuro mu ba no meme amo ne search ehunu ade e wo no ho ne de ode ba enti boni bi no ode ba be kuye ya okuye free ebibiman ye mo bo ebibiman areho ebibiman Ghana man mo ya enso bekonim malamfo hwede eko we kan wasem o kire wo kwaye o ma wade bi na nanom ye san bi di a kire wo na wabodam mpo a wo so hwe yie wajimi mpo a wo so ma honi ba ho so na wawu mpo a wo so osode na wadam mpo a wo so wunyane wonu ma de kro na nanom pese kire wo se wo tena ho na mo dasani bi so obekum na wampa ne kyew wansre no enwane anye wo kra nkwa wanwane anwane anye wo kra nkwa na se nipa no ku a oku kwa enkosiga emo ya na nso mekonim emo ya o na nso mekonim efrise ye ne ho yankai ya nananum tete atempo no eni aduro enwale aduro ampetumi ye nananum abusuma nananum di gina ye ne akwasi bro ne ko ye sebe edi won so nempo omantimi amfiansa anse boase ewom saduru baabi oni ye nananum ye nhyehyɛ ekoduru baabi oni ye kwa apa bi koduru baabi nanso enam tumi a nananum kuta ya busum ntino wantimi anko ankyere ye ne so sanye ma ya totoa guonti ena hwe awieye de Ghana akoduro no ono ho ofiri ni maemu ba se bombo ne hye no ho se wo beku yai se wo bebu yetuo se wo beton yai wono no ho no boy Ghana ni security no search odi abewura manim ti adwembone no ode ba ya ofa ne ho di free se kumi no obekum ya ofa ne ho di free se smogri bi no ode ba ya ofa ne ho di free se enjehye boni bi no ofa ya ne kuta no ode ba o man mu a ye beta se Ghana man ade se ni wo enti ya anyasi a ye beku yai efri se ode ade na bani mamu ya nsache no ono na ebo ye search na we eya asem papa ni emo ya awerho ani bre saade we a mahuni me de am ho futuo se me ye bibia o se mhwe yie se me koma nim na metutu minan a e wo se mhwe se de be se tu minan afa ba bia me kɔ no se me kɔ no kɔsa de ani a wo se me sakra mu efri se ya ye nyankonsoma ya tie ho so nanso so bibiman ye ne ho so empanifo se ma ye nyankonsoma meteme ho so nanso so me ne me ho so abibiman ama Ghana ya wieye ya de womu etesai ekoyie na tesai ana enkoyie
Sesi a lesbian ni gay no. Sa ope. Sa wompe. Omo de abewura Ghana ha o. Ensu nim. Ya de aba. Eye adwuma. Nanso bibi ketua bi nti ena ye mpanimfo matu ye no mutuo. Ya de aba. Nanso so se Ghana mpanimfo anhwe yie. Anyina yie. Anwene daache ye nkirimba ye wieye ye kobrem ha onyankopɔ bufu hyewa ebeba o man we so no emfa papa ba efiri sɛ aduane a wa meto no ma me no nananom bochi aso no na ye wachiwade efiri sɛ bra kyerɛ ne mankyerɛ kwanta dem efiri sɛ kankane wo ye obeto apia e wo sedwaase ne otwetwa bi efiri sɛ pieto wo ye ebeto danta efiri sɛ ade ne tefre me no efiri sɛ oduma nkoma bo ade obolebole bo ade obo ahum obo aham obo anonom obo anom na bone ane achiwade na wo pletu gukula nanso so ene bone nyina yakane nyina bo papem atua tese yehunu nsonso ye dantemo se Ghana man ye mpanimfo anhwe yi a ebeduru ma bi Ghana ye beti binedi ye beti bini adi memfra na ntuma o ye beti binedi enya bini ye beti adi o na emum se ntokwa frowa na wire fra kaka ye behem ani atafre o man ne bekwa hunyehia mu a bibia ne ho ye beyeye efri se lesbian any gay aboa kraman kura oni ne yonko kraman be matrum aboa kraman kura wo ya aboa no ofa ne yonko kraman ne yonko ba na se onfa ne trum na sebe aboa kura hunu se ofa ne yonko ba aboa be ma na kopa ne sei ena onipa de sani onyankopon ahyeda abo special odo ato ona eyam emfie bosome baako enkono bosome enkono yanyinsan sebe awo oda awudiem sebiamu sebe nyaado o maame enom nkwai sebiamu sebe nyaado o maame da asumie so sebiamu sebe nyaado o maame da ayaya ema o papa ebutu no so fa no sebiamu sebe nyaado o maame sebi nipa ene fa no ne wo no na enka be den be nwanwa se bema ema ena bu fefefa yegu abibimam ye ne Ghana man pa ma ye ho yifaye ohunu oba obekase adro no hwemma papa bi enam ho na wo de bema wo so mpe oyonko bema trum ena abedie oyonko bema sebe ne ho nya akono ne hwe obo no to na oyonko bema na sebe amun sebe nya ado a ne ho be na akono bema bi ata so bawe na ma ya sochi e ma ya hu fe na ohwe papa ma se de sia bama mu a ohwe oba sebiamu sebenyado na hu say yes eja abode ye fe onyankopon abode e ma ye special onyankopon boma e ma ye soronko na hu oba hu se onyankopon abode sebe esipi esita na wie peye na wo de wo se be ma turu mu na abedie na sebe aboa kora hu mfaso chew na oba emema na abu a obenya ayonko behema obodu so mu amu atenka sebiamu sebenyado ama ho asisi ho so wo de o se ntafre afekere afefiye na adon se wo yonko ba wa wo awurade nyankopon abusu sem na mede ba wiase na ya nhwe yie ni ame na ho ya nka tete atempon no ame ni ame yachi ame ya nhwe ne ma bi ya Ghana oban Ghana bisi beduru baby me ka asma kyerɛw me se ebeduru baby ebiri ne ebete adie na sebiamu nsuo kra ye benom nsuo nyina ba wewe nsuo be kwa chiwachew ne ebehuna mane na mpo ye be kra nsuo firi baabi na de aba eye nkom hyemu bo hye na maka kyerem mahyem nkom ne maka kyerem se Ghana ya nhweye ne empanifo am ye ne anaso anaho ne yakogye lesbian ne gay tum ne ya nhweye antwe firi bone ne nkaka ye ho a me ka asma kyerɛw ebeduru ma bi Ghana nsuo ada o man ni nyina be kwa muntumum ye ka se kwa muntumum a obo se hye champom ne da ho ensu hunu se nsuo no eye adwuma obo se nwabe abra ye nya pipe firi mu no enwabe abra no eda ho abra nda ho but wu nya nsuo bi amfirim
Oba unu nsuansu ada ho na nsuansu ni nyina bewewe na abo se Ghana man asase ya bu befu a ebeduru pempenso empo aduane ebedie wodi asa aduane hye asase so no baya udua ensuo pontongu so na ebenwene ne se na aduane no benoa bantimpo na benoa ebeso nson na empo be ye den so nipa de se ne benya aduane adie onipa be kwa hunyehiam na wawuo ne niam basa ebeba eye nkomhyemu bose ana maka kire mo Ghana man panifo man panyine kufo adom serew moni na ho na se wa moni ana ho na wudi sikachi se daachi me peska de agu ama me ma ene mabusua na wa anwene Ghana future ene daachi ho a me kasma kire wo ebeduru me bi Ghana o ma ya wa wo mo ko mo so be wo nana no ma bagu ho no sika ne ajapade a mo pedigu ho nyina Ghana mpanifo ministers president ahemfo se man so ne Ghana ahemfo mo no onyankopon de o man ne hye mo nsa Ghana ahemfo me kasema kire mo mama ni ana ho anso de anyina na mu ja Ghana man de ma se be Ghana man mu mpanifo na kwaye politics samu a se konfo bone atikrom hyenko bone se kro bebo a otimu bi meteta na akonya yesu na me kasa asem akire mo ena wuku yi ya sebe ena ye Tano somda na mjina Tano anim Ghana ehemfo se man sole anyina na mu sole a matrata wa ma Ghana mpanimfo Ghana yede sebe politics atomadwene yede Ghana sika ede atomadwene ama moya no fofoto am yede musika adwananka na mo hemfo man sole na se mo pemo fu a mo bedie mo anwene mo nana no daache enwa brabo ho a ebeduru mebi Ghana mo hemfo no mo be topiti atotopata se eya sempa na meka kire mo mekasa ekire benyansafo ne badwemba enye sabi bagimifo mekasa ewo bebuom efiri se onyankompo se tie kasa kire bonyi kirefo wote na bobuom onyankompo se tie kasa kire bonyi kirefo wote bla biem odini mfaso mu akotade etesiase epe yet bato ya mo yanka tetentempon no na yeni ye mfaso mu akotade medi mo besia nana no mo hemfo mesra mo Ghana man mo na yemo dia mo nsori nyina na mo hwe yi a sabia nyaado panyine trefie man kwala wi na nka de ka na nkawefo a panyine dikai enframa bone ebebo Ghana man mo no bridge ebo Ghana man mo no mo hemfo ena onyankopon de mbedikai na nanom nsamanfo medamose koso anana kasi TV na wo hwe yi subscribe share comment ne fama unua me pa chew na nakasi TV ya girawo ma tete atempon amamle ni amane sunsumo hintasem ya girawo ma sebe efi enkekaye ye nananom de nyini kyeye enam boni nti ne nananom suro boni otwum firi boni ho enti se opa futusem opa abakosem opa amamle opa amane sunsumo hintasem ekwa ebefa so obobra ekwa ebefa so tutu anan ekwa ebefa so papa ne boni mu nsosuye ekwa ebefa so abewinti nan so onampem obo a hwe nanakasi TV mo somfo nana wo ya de kase na me mo hye yi madawuruma kuma se tafo pankro no bonsuom ene kodua entamo ehona kronkron Tano aso yewo medamase nyame nhira mo onye obi akoma so ade ma no bye bye.